Ghana benya opepa ne akokodro no atwe mogya aboa National Blood Bank no enti ena tasi driver phobia wonom wala badi wode adehwede ato eye National Blood Bank service no anim se koba so bi beda ho betwe mogya se wonfa enkonkwaji nipa nkwa saa niema na wode ma wo mo no saa chocolate powdered drink ne milk ne akade ahodo bi no emu hadodo eka ho bi na nhye Ghana fo nkuranti ebeya nkoma munye dune no so se beya Ghana fo behunu faso de ye wo mogya no a wo twene so na nkoba saa se wo ya adoya wonya hwimfim Adriver for womo labadi womo ehyen womo for manfo e de kochado ene mantema hodo no e de ato National Blood Bank service for enim se womo se womo etu anamo a womanfo ekotwe mogya womo mo machede ahodo nanso womo ehwe se saa achede na womo e de mo manfo no womo beye mu nsachiremu se ne bebo manfo amomatwe mogya dodo ama Blood Bank no mogya adoso e wo ho na bo manfo womo ne Adom News nsentwofo twetwe nkomo e wo Adom trotro dwumadie so sei na omuchire omunsem se odi weni be hwemu a okwa outside amemu a sebi o yare na otwi mogya mfaso onya won bebre ni se ebia usa nipa we a otwi mogya yi wo hade bi wo a etu busuani bi ana se wo a ye ntwentwen so se ye kwakofre obi ye se ye take off ye ma card bi che se sa card na show ho a ebia ne sem we na atu no card omo ma me no masa Odi kwa mesi me na me catch say me wife nyim kura na me din call hospital na esim betwe me catch say me twi moja me card no me catch him plane say it's for emergency. That's what they told me at the Rich Hospital. My young faso bia me twi another moja no more than my wife deliver one twi and moja bia no me dan ofu ya akotwe na me bisa won se na moja no mokotwe no de na moja mo so omoma wo milk ani milo binuni ade na me say be continue no so that day na omudi ma ope asa me so me tis an internet ma me so me hu say mfaso bia ma wo so ma me ntino me so me ntumi enkoduniti sa moja